afidie so ɛna ɔman no ebedi Kristo mo nkɔmɔ nti sɛde de bia asɛmpa no tie no mɛsrɛ adɔfonom sɛ yɛnkɔ so na yɛntie asɛm no ɛmfa nante. ɛno a yɛtua na mɔ bae ɛno bɛdii Kristo mu nkɔmmɔ na ɛnora no nkɔmmɔ a yɛbɛdiiɛ no yɛto din sɛ momma yɛmmu Yesu Kristo abɔdwokyɛre ne sɛ ɛyɛ nkwagye ntia. Yesu Kristo ma yɛtɔ so mmienu no kyɛre a wakyɛre bɛ no nyinaa nyɛ bibia nti na mmom no ɛnyɛ sɛ wɔma ɔbɛba na mmom ɔwɔ abɔdwokyɛre ɛde ma yɛn sɛde bɛyɛ a nka wɔ nipa bia bɛtumi asakyera obi a ɔte bɔne mu biara bɛtumi asesa na wɔbɛhunu Christ Jesus ansa na nka waba. Nanso dodoɔ no a bɛbu ɔma som nnua atena bɔne akɔgye mu akɔhye. Nti Yesu Kristo ɔdɔ yɛn nti daa ne daa nyinaa no ɔhwɛ sɛ onipa da sani bɛtumi asesa firi ne mamuyɔ ɛne ne bɔne ho na Yesu ba saafoɔ no nyinaa aka ahoteefoɔ ho atimi anya nkwa ɛwɔ Kristo. Nti ɛno a yɛdi ho nkɔmmɔ ɛbɔ ne pɔ sɛ ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa timi ɛbɔ mmɔden sesa yɛ akwae ɛfiri bɔne so biara mu yɛbɛgye Kristo di sɛde bɛyɛ a abɛn no bom sɛ kinkirei yɛde ani gye kɔ akɔhyia ne kwae. Amen. Ɛno nso me ne wo di nkɔmmɔ kakraa bi afa Kristo emu ayɔnkofa a n'asɛm nti yɛnya na ɛnɛ no me ne wo ɛbobɔ nsɛm baako mmienu bi so. Kristo Yesu yana ɔwɔ ɔpepa sɛ onipa biara bɛnya asomdwie ɛne akɔ ahosae ɛne ahotɔ ɛwɔ asase so. Onyankopɔn bɔɔ ne wiase no wɔamma ɔhaw anka nipa ho. Onyankopɔn a ɔde mene mmienu bɛtena wiase wie mu no wɔamfa sum ɛne awerɛhoɔ ne ateetee ɛne nneɛma a ɛto nipa a yɛm bɛyɛ ne ya anaasɛ ɔbɛyɛ basa wɔamfa bi anka yɛn ho. Sɛ ɔkan Genesis nwoma no a ɔsɛ no Onyankopɔn hunu sɛ nneɛma a wɔabɔ nyinaa yɛ na yɛ papa ɛna ɔte hu no hyira so. Na afei ɛyɛ dɛn ɛna nneɛma dane ama seesei nipa ɛwɔ ntwetwɛdɛ. Wienum nyinaa yɛ onipa asoɔden ɛne bɔne hodoɔ a mene mmienu yɛn nsa gu so a yɛyɔ. Na Onyankopɔn wɔne Yesu Kristo ɛne akronkronfoɔ a ɛka wɔn ho ɛwɔ ɔsoro mu soro hɔ no wɔn yɛ ahoteefoɔ, wɔn yɛ akronkronfoɔ. Bɔne ɛni wɔn mu tie nkɔmmɔ nie. Bɔne ebi ni wɔn mu nti onipa biada a ɔpɛ sɛ wɔne saa tumfuo wei ɛnante na wohu n'anim onyam biara no ɛsɛ sɛ wo so bɔ mmɔden sɛ wobɛnante ɛwɔ ahotiem
ene nyamesuro mu ewo dwumadie bia mu. Edi se wa hu ne saa na wo bobra bi a wo pɛ na de wakoma ekotu wiase enumu enema bi eso na wo firi Kristo ahyɛde ho a owura Yesu Kristo woni agya Nyankopɔn ombeyi wo mani ama wo kyese ombeyi wo mani ahintaw ama wabrɛ asase a woti so. Etene nkoma mi ne wudi no eye tietietia odofo sɛ obɛmu ani aba ho so na wabɛhwehwɛ Yesu Kristo akyira kwai na wasakyira wadwen yie a Onyankopɔn bɛfa Kristo so ayɛ adeɛ bi asombo ɛde ama wo ɛwɔ abrabom. Amen. Ɛna wohwɛ wiase wei a wɔn a wɔwɔ haw, wɔn a wɔwɔ amanneɛ, wɔn a yareɛ deda wɔn so, wɔn a esu ɛyɛ uncountable. Nipa bebrebe ebo Kristo din nanso awerɛhoɔ atwa wɔn ho ahyia. Nipa bebrebe ebo Kristo din nanso esu ene adwendwene ahyɛ wɔn akoma mu ma. Ɔdɔfoɔ mepaakyɛw bebree Awurade ne nsa enye tiasɛ enso wɔ gye na naso nso emu nye du a ɛma no nte yɛnsɛm. Jonsɛm ne ka sɛ ɛtɔda a ya na ɛyɛ yemumu yontia bɔne. Enei enipa binom ensuro sɛ omu begyae bɔne yɔ. Ɛyawrahosɛm o. Ɛyawrahosɛm. Sɛ woma bɔne ɛdɔɔso ɛwɔ w'abrabɔ mu a ɔbɔnefoɔ no ɛde esum kabii ntoma ebifraw. Nti Kristo mama ɛne adɔfo nom onipa a wote asase wei so no untimi enye 100% saint ana 100% correct. Nanso Kristo asɛm hyɛ yɛn sɛ yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Yɛbɛka sɛ ɔde aseɛ adeɛ biara no sɛ obi ka sɛ bɔ ho mmɔden ana kyerɛ sɛ ɛna fam wobɛfa ɔmfa no easy nanso etwa sɛ woyɛ ne saa. Tienio etwa sɛ woyɛ ne saa. Bisɛ sɛ woanyɛ ne saa tumi bi adikai ɛwɔ asase so a ne ho ɔden kyɛn me no mmienu sɛ Kristo nim ho a sɛ Yesu Kristo tumi nka ho a sɛ tumi ne ho ɔden sen sɛ tumi no ɛne ani di asie. Ɛsɛ na wohwɛ wiase we na enipa bebrebe akɔfa saa tumi no ɛkwae so ɔmakɔgyegye saa tumi no hɔ adeɛ ɛde abɛka wɔn nom abrabɔ ho ɛna edi wɔn mu nya edi wɔn mu nya. Tinano Yesu Kristo kasa saa wase monsɔre ma yɛnkɔ ɛfiri sɛ ewiase sudifoɔ no ɔba na medeɛ ne biribi anim hɔ. Yesu Kristo confirme wase medeɛ ne hwii nim hɔ na mo. Ɛna mewura ho paa ɛwa
adeɛ baako bi ho akwaraa su kɔ ne ma ɔwɔ 14 years ɛne mmarima mmiɛnsa a kyɛ sɛ ɛnya sɛ nketewa o akwaraa 14 years ɔne mmarima 3 ɛne DT ɔnzo yɛ mu ahyew akwaraa 14 years na ɛnɛmɛhwɛ no na ɔhwɛ no ho nwadwanwadwa bi nwadwanwadwa o na wɔdeti mmarima 3 ɔda dwene ho kɔ akyiri ɛsɛ nyɛ nɔma ɛnyɛ nɔma nanso ɛkɔ so ade sɛ yɛntea akwaraa bio mmerɛ bi aba no mmerɛ bi yɛ aba no yɛntea akwaraa biem discipleship ɛnyɛ dwuma freedom na yɛ na bibifoɔ yɛ na duru baabi a mentia bibifoɔ ase ana yɛtia bibire ma na yɛsua borɔfo no ɛne na mehwɛ videos bi TikTok gayfoɔ no ɔmabubu naked ɛmaa no mɛma nyinaa ana ɔmo yɛ demonstration ɔmo fa ahodie na saa abrabɔbɔne wei ne binom pɛ sɛ yɛnyi ntom wɔ Ghana tie nkɔmmɔ nie ɛti na anadwi menam owura Yesu Kristo enum asɛm so obi a wabɔ Kristo din obi a mepaakyɛw wogye Yesu Kristo di bia no hyerɛw tutu nneɛma yie Twɔnsɛm ka asɛm bi second kansa Chronicle brɔsesɛm nwoma a ɛtɔ so mmienu eti a ɛyɛ nson ne nkyikyɛmu a ɛyɛ dunan ɛka asɛm bi mene di nkɔmmɔ tiawa bi na magya akwam yɛ nana Solomon David ba a ɔbɛyɛ ne nsia na mu ɛwɔ akonnwa kɛse a na ne papa te so so ɔno na Onyankopɔn fa ne so esi asɔɔdan maa no ti Solomon asɔɔdan osi ma Onyankopɔn nyinaa akyi no Onyankopɔn tie no ɛna oyi ne ho adi ɛde kyerɛ Solomon ne mprenu so ɛwɔ mpaeɛ a Solomon bɔɔ yɛ sɛ obi de ɔhaw ne amanneɛ ba asɔre fie na ɔbɛkoto srɛ Awurade a Awurade ntie nipa korɔ mpaebɔ owie na ɔbɔ afɔdeɛ ma Onyankopɔn tie na Onyankopɔn tie ɛyɛ Solomon mpaebɔ no oyi ne ho adi ɛkyerɛ no dayɛsum ɛkyerɛ sɛ mpaebɔ no watie na based on condition wei nso ɔnhyɛ ne nso nti yɛntie 2 Chronicle chapter 7 verse number 11 to 15 meka ne tiawa ne yapɔn wɔse na Solomon ewie Awurade fie ɛne wɔhene fie no na deɛ ɛbaa Solomon akoma mu no sɛ ɔbɛyɛ Awurade fie ɛne ne fie mu no nyinaa ewie ne yie na Awurade eyi ne ho kyerɛ Solomon anadwo ɛna wɔka kyerɛ no sɛ mate wo mpaebɔ na mayi ɛha afa sɛ afɔrebɔ fie hwɛ sɛ meto ɔsoro mu na sɛ nsuo antɔ na sɛ mehyɛ ntontommɛ sɛ ɔmɛdidi asase yi so na sɛ mede yaredɔm ba ɔman no mu na sɛ me man a wabɔ me din ɛwɔ wɔn soɔ no brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsan firi wɔn akwammɔne so a
men so mefiri soro metie wɔnom na mede wɔnom bɔne afiri wɔn na masa asase no ɛyade. Amen. Weye Onyankopɔn ahoyie a ɛtɔ so mmienu a woyi ne ho adi de kyerɛ Solomon. Ana wɔkyerɛ no Israelfoɔ wɔn abrabɔ ne nea wɔn yɛ ne wɔn abrabɔ fi a wɔn bɔ no anamo wɔn tu a wɔn ebenya ɔgyeɛ. Sɛ onipa yɛ asoɔden anaasɛ ɔman bi wɔ hɔ na sɛ wɔn yɛ asoɔden edi bɔne tra so a Onyankopɔn ɛsoma asotwe honhom ɛbɛ kuro nim ɛbɛyɛ kuro no bisi basaa. Nti firi abɔdeɛ mfiti aseɛ saa deɛ na wɔ hɔ abɛpem ne. Nti Israelfoɔ no yɛ Onyankopɔn man no sɛ wɔn fom nneɛma bi anaasɛ wɔn gye Awurade hɔ ekodi nyame foforo akyi ɛyɛ bɔne tra so a na Awurade ayi n'ani ahinta na wɔn asotwe wɔhaw amanneɛ ebi bukura tumi kɔwie wuo na ɔde abɔ ɔman no so na ɔde atwe wɔn ma so kɔpem bra ɔman mu ni nyinaa bɛdan wɔn ani ɛde akyerɛ Asafo Awurade na wasɛ hu mmɔbɔ no wagye wɔn. Di wei no wɔnam so ɛka kyerɛ Solomon bra no abɛyɛ ɔhene ɛwɔ Israel sɛ mede wɔhaw ne amanneɛ bi ba ɔman mu na sɛ mesoma ɛmoa bɔne mu bɛsɛe Israelfoɔ mfudie a na sɛ mpo mantɔ nsuo ɛngu asase no so ama ne nnɔbaeɛ ama wɔnya bi ani a na sɛ me man a wabɔ me din ɛwɔ wɔn so no ɔhwehwɛ m'anim tie ne o na sɛ me man a wabɔ me din wɔn so no ɛbrɛ wɔn ho ase na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsan firi wɔn akwan mmɔne so a men so mefiri soro na matie na mede wɔbɔne akyɛ wɔn na masa wɔn asase no ɛyɛ. Amen. Wei yɛ Onyankopɔn asɛm a emu da hɔ yɛ asasɛm wei ɛreflecte ɛwɔ me ne omienu yɛabrabɔ so. Ɔrɔfo a wɔhwɛ me na wokɔ asɔre na yɛ Kristo ni menim sɛ wokɔ asɔre. Owura Yesu Kristo no masɛm ni. Sɛ wɔhaw ne amanneɛ bi ɛba yɛabrabɔ mu a sɛ yɛ adwumasɛm sɛ ɛyɛ ɔman mu mpo emu ayɛ din problem bi si yareɛ fam adeɛ biara yɛ ɔhaw a ɛto nipa a enipa gyigya na nipa di awerɛhoɔ na nipa te ne suo wɔ ho no Owura Yesu Kristo asɛm sɛ me man a wabɔ wɔn mu me din wɔ wɔn so na kyɛ sɛ ɔrefer to a Kristofoɔ me man a wabɔ me Asafo Awurade me din ɛwɔ wɔn so no sɛ wɔhaw ne amanneɛ bi ba ansa na metie wɔn ansa na meyi wɔhaw na mana kɔ ansa na memu wɔn nsa no adwuma yɛ yie ansa na mede wɔn bɔne bɛkyɛ wɔn ansa na mema wɔn anigyeɛ awie pɛyɛ no based on 4 things Jedikai ɛyɛ ahobrɛaseɛ. Sɛ me man a wabɔ me din ɛwɔ wɔn soɔ no wɔbrɛ wɔn ho ase a me man a wabɔ me din ɛwɔ wɔn so ɔrefer to a Kristofoɔ Methodist ni a me ne wɔhyia nokware gyidi ni a me ne wɔhyia Anglican CAC ene asɔre a wokɔ a ɛyɛ Yesu Kristo asɔre kronkron ɛno bi na awo mu dia a wogye Yesu Kristo di dia a wogye ne di sɛ wɔwu asɔre ɛnɛ wodi ahenie anase ɔtɛgye Nyankopɔn sɛ nifa so sɛ ɔtini nia na wogye ne wusɔre no edi dia ɔse
yɛmmerɛ yɛn ho ase. Mema ya wabɔ me din wɔ wɔn so no brɛ wɔn ho ase a. Ɛna Kristofoɔ dodoɔ sɛ nsɔre dodoɔ sɛ yi ɛna etimi enya ahobraseɛ anase yɛbrɛ ho ase. Deɛ ma sometimes yɛn mpaabɔ entimi nye yie no. Sometimes deɛ ma Awurade ntie no. Ya ho braseɛ ɛwɔ fam. Yɛhyia mu Awurade fie a yɛtimi yɛ deɛ pɛ. Yɛhyia mu Awurade fie a ya na yɛdwen sɛ yɛte disco ase. Yɛdwen sɛ ase yɛte yɛankase yɛ dɛm. Yɛmu Kristo no a ɔyɛ tumfoɔ no dodoɔ no a yɛmfa boma no. Obi wɔ no kora a wɔte asɔre fie nkɔ obedi nkɔmmɔ saa asɔre dɛm. Chukurudu. No comportness. Say, because we being comported no hono. Unumio. Na, said dear chi. Ha, na, one namanu of fanu ra, a pia hunubi. Sometimes, ye seriousness, wo Christian nimono, ye very bad. Ye very bad. Ya wo brasia ye de kwa Awurade anim no sometimes eto si menyi me hu mfirim ye nyina ye di mofo wase me man a wabɔ me din ɛwɔ wɔn so no brɛ wɔ ho ase ɔbrɛ wɔ ho ase na wɔbɔ mpaye na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsan firi wɔnom akwambɔne so a ɔka nneɛma nan ho asɛm nneɛma nan o yɛne ɛyɛ Kristofo a yɛkɔ asɔre yɛne ɛyɛ Kristofo a yɛgye Kristo di nneɛma nan wei Kristo de stamp atim so hwɛ Awurade hwɛ yɛ o wɔhwɛ yɛ papa. In the presence of the Lord, say yan show maturity, and I say maturity, yes. Na yan fair nidie ni obuo. Yanye serious ewe Awurade nim abrebia. Na ye yadwen se ebe de pa. Ye betena Awurade fie ho bosome nan afe emfie nan ontie ye ja. Obefra Awurade anim akɔ de nsapan akɔ ɛnyɛ me na meka tronsem na eka wɔse me man a wɔbɔ me din ɛwɔ wɔn so no brɛ wɔ ho ase in the first place humble wɔse ahobrɛase ho hia papa ɛwɔ Kristo ahobrɛase Awurade Yesu Kristo kyɛke papa yɛba n'anim a yɛahobrɛase a yɛwɔ obo on wakura no a wakɔ Kristo anim a asɛ wakɔ ne boy enkyɛn asɛ wakɔ ne boy enkyɛn ebinom nye serious o ebinom nye serious ba akɔkora ɔtempa abase na chewing gum dananum krota obi a wakɔ mpaabɔ chewing gum da wanum na wɔwie obi a wakɔ mpaabɔ a wɔte Kristo fie wɔte Kristo nase ɛhɔ ɛna wodi nkomo bi a ɛmfata ɔte Awurade anim na wɔmia na fon so no ɔkyate ebi kura bɔ game ɛso no ɔte asɔre fie. Are we serious? Enti sɛdeɛ yafa Yesu Kristo na yama ne mu ayɛ ha ɛde ama yɛ ntini ɛma yɛ nya adanseɛ da wo meka no dwa ɛma yɛ nya adanseɛ sɛ woyɛ o Kristo ni na wo life wi so na wo pe Kristo mu adanseɛ a be serious in the presence of the Lord. If you kura no okoto no obɔ mpa kura call ba ya no watwa mpa abɔ no so hello na wo se nneɛma na akwasi sai da bi G3 nefa ba ko no
hwɛ obi ɔwɔ mpaabo wakoto a wɔbɔ mpa na kɔ aba krikrik. Hello, you are not serious. Eba na sha urade wonu sɛ yenye serious. O bɔ mpa na wanya kɔ na wagya mpaabo no bɔ na odibiri kekekeke na wokotie kɔ. Ese wo ba bɛ hyɛ ase ana sɛ ɔbɛ dɛ. Awurade anim ne ya na yɛ koro no o. Sɛ woyɛ serious a awurade bɛyɛ serious ma wo. Enti awurade Yesu Kristo anum asɛm a wɔtwerɛ wɔ no Solomon ensɛm ɔka no brɛso sɛm ngumanim de to so mienu tinsu nkyɛmu edunan wɔse memman a wabɔ me din ɛwɔ wɔn so no brɛ wɔ ho ase na hantai aso no ne ye bibia hantasem mini wa asori na gu mini wa se na akesesem saa wɔsesɛ ye brɛ ye ho ase a leaders bebre ni ahobrase enti ama na asafo kura ndi bimpagya oni ahobrase enti de bia wɔgye Kristo no munyam ɛfa oni ahobrase. Amen. Enti Kristo Yesu asɛm no Yesu Kristo ka kyerɛ yɛn sɛ obi a wabɛdi n'akyi biara no obi a obɔ ne din biara no nya ahobrɛaseɛ ɛwɔ n'anim nya ahobrɛaseɛ sɛ yɛ asɔre fie sɛ yɛ kaa mu sɛ yɛ wo fie wokɔ Kristo anim a brɛ ho ase o dressing kura kyɛ sɛ wonni ahobrɛaseɛ o de atade a wo hyɛ no fie de kɔ Awurade anim mpaabɔ efie kura na wo no enya asɔre fie kura no hwɛ atade a hyɛ wo a wo de koto bɔ mpaeɛ ehyɛ nkuran utiri ho da hɔ ana wa hyɛ nsatean na wo bobby stan nyinaa gyina mu ana ade kotiri betri bɔ mpaeɛ. Be serious. So ko Awurade anim address decent we say hon kronkron ebeba wo nkyai abofo ohwɛ wo odadagya na wo de akoto mpa so na abɔ mpae wo pɛ sɛ hwan na metie mpa abɔ no odadagya na wo bɔ mpae wo pɛ sɛ hwan na metie mpa abɔ no enti owura Yesu Kristo asɛm no tu yɛ fo sɛ yenya ahobrɛaseɛ de to so mienu yɛmɔ mpae wɔse memman a wabɔ me din wɔn so no brɛ wɔ ho ase na wɔbɔ mpae a na wɔhwehwɛ m'anim a na wɔsan firi wɔ akwa mmɔne so a mia Asafo Awurade metie wɔ o Kristo ni amene wa hia wotim bɔ mpae oyɛ mpaabɔfoɔ Awurade ntie mpaabɔ simple saa o sɛ wotie mpaabɔ simple a ko nka nkyerɛ Luke chapter 18:1 da sɛ etwa so nipa bɔ mpae da wɔ mmerɛ ho enti sɛ wonya mpaabɔfoɔ a mpaabɔ no ɛyɛ wura gula Awurade nankasa no wo sɛ wonye serious obawuri sɛ wonye serious wonim sɛ adeɛ we hia wo paa but na asɛm no wɔka kyɛw sɛ ma wo mpaabɔ nyɛ ntɛntɛm te sɛ abɔfra bi a ɔpa adeɛ firi ne maame ho de bia no ɔde so ha ne maame adwene saa na Yesu Kristo yɛ ne agya Nyankopɔn ntam no saa na te nti adwuma no akwantuo mu hɔ ɛne nea wopɛ sɛ esi w'abrabom na wonya Kristo mu adansedie bia no owura Yesu Kristo si nya ahobrɛaseɛ de to so mienu yɛnya mpaabɔfoɔ ɛna Awurade yi kyerɛ na wasɛe no Awurade yi kyerɛ na wasɛe no ɛna dae a mesu yɛ deɛ metwam wɔ Yesu din no ayɛ sɛ metwam wɔ Yesu din mu ɔyɛ ne nsa no sia na ɔde afa ne ti kɔ saa sɛ metwam wɔ Yesu din mu hwɛ ɛdeɛ na ade atwa mu sister mebusaw
ɛdeɛ na ade atwa wodi atwa wɔ ha no mu dan na waso a na nneɛma enko yi ne wawu a woda adaka mu dan ya no waso a na obi abɛgye wo nsɛm sika bi dan na no waso a na sɛbeɛ egu ho no dan na no waso a na wanya akwanhyia no dan na no waso a na mepakyɛ bebre na obi atwa gya ato wo pipɛs bim anaasɛ wo nneɛma bim no ɛdeɛ na ade twa mu ɛdeɛ sɛ wo ma aduane yɛ wɔ dɛboro so a hɛ ɛnɛ sista bi a na honhom kronkron ɛyɛ ne ho adwuma or spiritual marriage yawa no wɔ honhom ɛna honhom no tumi no ati ne mu no ya waware no honhom no ɛyi ne ho adi ɛwɔ sister yi mu wɔsɛ adɛn na mopɛ sɛ mogye ababaawa yi ma ware ne firi ne nkwara abrem adɛn na mopɛ sɛ mogye no nyɛ sɛ wɔnyɛ wo dea woyɛ wifoɔ woyɛ ɔsɛefoɔ nti wo pompo waba kristo mu no ɛnɛ ɔbɛde ne ho wɔsɛ moboa nyɛ sɛ yesu diri mu ɔbɛde ne ho wɔsɛ ɛneɛ sɛ mo worɔ kawa no koraa firi ne nsa a mɛsa de ahyɛ no wɔn ne kasa fa lady no mu wɔsɛ sɛ mo ɛnɛ mo worɔ kawa no koraa firi ne nsa a mɛsa de ahyɛ no minya ne gya nyɛ sɛ ɛneɛ wo so deɛ neɛ deɛ neɛ wopompo kawa no wobɛworɔ ama no ade no nti ahombɔne nso wɔn yɛ stubborn ɛtɔ da no wɔn pire stubborn saa ɛnso asena nka kristo sɛ edin sɛ yɛkɔɔ so bɔ mpaeɛ no tumi no ankasa worɔ kawa no in spiritual efiri lady ne nsa ɛma lady ne enya wɔgyeɛ ɛnɛ mpaabɔ ɛkɔbɔ yi nanso wei sɛ ɔbaa yi wamfa kristo na wankɔ change n'abrabɔ a tumi n'asɛm na wɔkaeɛ no ɔbɛsa abɛwaa no ampa ya na ɛmɛya ɛtɔ da nipa bi tumi ka agyirifoɔ hunu wɔn ntumi nsia no wɔn na ɛka kyerɛ wɔ sɛ agyirifoɔ ntumi nsi wɔ hawa no nyankopɔn na esi hawa no na wɔde fa yɛn so ana wɔde fa nipa so sɔfoɔ bɛbɔ mpaeɛ ama obi saa sɔfoɔ ɛbɛsra ma obi saa de ne bɛto mpaabom ama nipa korɔ ho afi wɔkɔ a na adwama ataadeɛ no wasa akɔ akɔfa hyɛ adwama ataadeɛ no wasa akɔfa hyɛ na tumi no a ɛtwe ne ho firi ne nkyɛn no na wasa aba na wasa abɛha n'adwene akɔfa adwama ataadeɛ no wasa hyɛ no wasa ne na wobɛhyia no wohwɛ enwi egu ne tiri so na ahwɛ ataadeɛ hyɛ no a obɛfiri kristo n'ase na wasa akɔ ama ɔne Kevin asa akɔto ampena twen so wakɔ awurade anim ama ho afi sei ɔbɛdwa ne dwumadie from day one ɛtie kristo asɛm saa ama owura yesu kristo afa asɛmpa a yɛka ne media so asesa nneɛma bi aworo atade bɔne bi afiri ho ato agu ahyɛ ɔtene ataadeɛ ɛnso asɛmpa no bɛsie no na wakɔ na wasa ama ewiase nneɛma bi asa bɛwura no na asa akɔtwe homɔne abɛsua no so maame ade na atɔ ha ma ho saa sisa ade na atɔ ha ma ho saa ɛti owura yesu kristo asɛm se sɛ meman a wɔbɔ me din wɔ wɔn so no brɛ wɔ ho ase a na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsan firi w'akwammɔne so a me Asafo Awurade mɛfiri soro na mɛtie wɔn mo mpaebɔ ɛyɛ simple yesu kristo anum asɛm ni sɛ menom yɛ mpaabɔfoɔ na yɛtwe yɛn ho firi bɔne a ɛkɔ soɔ yɛ binom ɛyɛ ho a bɔne a wote mu no wogya ayɔ a
owura Yesu Kristo say na wo hwehwe nanim se twonsem kasa wo hwehwe obi anim a wo kɔ awurade nkyɛn 24/7 hwehwe nanim kɔ ne nkyɛn fa ho ma no na wo yesa wo se metie empaabɔ na me de wo bɔ ne akyɛ wo na masasase ne yade ti asase no ayi wadwumasɛm asase no ayi waware asase no ayi wo ma asase no ayi wo sikasɛm asase no ayi wo nkratasɛm asase no ebetima ayɛ ayaresa na wadua saa enkunimdie tumi no de ama wo amen eti orofo ya me pese me kire adofo mu nyina ne se Yesu Kristo oji nipa o woji nipa ne toda ye ne ankasa ya bra bonye ya ankasa ya bra bonye wo de wa hwo babasi a wo wensa abrante hwe abraba wo mu wo de nsa wiesi woni so hwe wabusu a wo firi mu hwe abusu a wo firi mu wo se wa mo papa mo o maame mo look at omo life na hwe channel na wo so nam so no ebe wie wo sei etu Yesu Kristo aye credo se odi ne tumi ebe ma ya danse maako nanso adwene ne akoma ne abrabɔ no etoda na esi enmunyam bi a onyankopɔn asiesie a opeso ode bedom na esi kwai Yesu Kristo wonfa bɔne nkyɛ eti medie me won nkyɛi sofutufuo asɛmpai yefiri kan ye nyene bia na wotwɛn awurade anim wɔ biribim ti ensemfo abɛsɛ nan na dwene ho mprempren anadwe fa kwa dwendwim koda dwene ho mema ya wabɔ mi din wɔ wɔn so brɛ wɔ ho ase hwehwɛ manim na wɔ san firi wɔn makwan bɔne so wɔse menso mefiri suru matie na mde wɔn bɔne afiri wɔn masa wɔn masase yadeɛ na mafa ha de ayɛ mempa abofie nti sɛ yɛtumi yɛ saa nneɛma wei nyinaa afei na naso abie ama yɛ mpaebɔ na akora wo nkɔ asɔre bia wonni asɔre bia kɔ ebi wiase we adu pa bra wonni asɔre bia kɔ ne bɛyɛ dai ɛna nimonyam a Kristo aka fa ho no wo nimonyam o wani monyam ne de wɔ hɔ na sɛn yɛ bepie wani monyam no wɔ hɔ si yɛ bepie oboafo no wɔ hɔ na si yɛ bepie ɛdi sɛ ya wamfa Kristo asɛm anase so onipa amfa Kristo asɛm anante na wan nya bɔne yɔ na wama Kristo honhom ani nanim a ahobɔne timi yɛsei ɛwɔ anim ombɛkata w'anim onyam so ombɛtimi ahyɛ ohumfi amana di wanam akyi nti baabi a wobɛtua na mo afa bia no na ahombɔne ni di akyire wofiri wa na omakɔsɛɛ no omutimi so ahombɔne ni bi na omadi w'anim nti adepa ba wo nkyɛn no na omakɔ dan nipa kora adwen na ɛde akɔma nipa foforo wanka wo deserve no na omda akɔma nipa foforo nti Kristo mu anamontuo empaabɔ mu ene Kristo mu anamontuo wodo a yetuo no ɛso wɔ mfasoɔ na ɛso wɔ mfasoɔ ma wɔn mo sakyere wɔn adwen firi bɔne subuye mu ɛso wɔ mfasoɔ ma wɔn mo timi bɔ mpaeɛ ɛso wɔ mfasoɔ ma wɔn a wɔn ne Kristo wɔ apam ni Kristo wɔ apam eti Kristo mama ene adɔfo no ɛna nadwi nkɔmɔ a me ne wudie no ɛyɛ tietia
nti baby a wo hwe me free bia no me hyerew bo wadwen po se won kwana kakra aka wo de te asase we so no se wo pese wo Kristo anu monyam de ya wo se yemre ye ho ase yemompaye yenhwehwe nanim na yensan firi yakwan mone so yensan firi yakwan mone so obi timi ni obi kokoye adwuma sika esese ode ma akora no ne ye adwuma no watena so Sister Faith Ebrardin show good evening no watena so cause no aka na adwuma mi se adwuma no ye ne dia akora ne de obesua adwuma me di sika hye no a obesai na wo soma no akora no wonidi obenya hoɔden me discussion wo besai na mbaje wo free fie aba no wanyi sika wanyi chop money amfa ama so you chop money ma wo ma we sika to what the man wo yere say wo no aduane ma wo mani na obi ba wote wo nkyɛn a anaso wo nkyɛn wo adwuma mu a wo boa wo no ade na wo no de wo mfie no na waka kye ne say wo de akodi nkomo say na hye wutiri no akoma mu say wo de obesua adwuma wo discussion no a obɛsɛ adwuma na anaso ohun adwene de ni petri eti Kristo mama ani adɔfonom ensemfua na wei na me ne wadi ho nkomo ene makacha o se me ngware masem bebre visa mabre be bia ne me koke kan ya ma beduru ha no ene form a mafa pa from what they say sofo lie me namfom free sofo lie sa namfom sa na bag bomechi kwi asa ene so am run about because car unya car me bedru ya na say about 7 something there's a me say quick na me say na obehia ni nyina ye kra nkwaje enti o ye kra nkwaje enti enye se lord fe ngumbotomu lord fe gumbotom na car na ewei ken won wafro me so twase metimi bomod na bantem na me etimi be hia life so nam de nante to so aya me benya bi many bam so na mo so run about from so full to so am run about enti enana nwumire ya me de masem ba wie no we Kristo mafuto kakra bi enam de bai se pese owura Yesu Kristo hu yemobo na wotie ye mpa ebo a enema na wi yen hyase yentu hu anamo abrantie enko Kristo anim enko hyehye che hye no no de ti Kristo mu no obompai brantie no akoboniti no de ti Kristo na ase na ose me bompai ana se me be pebiribi afiri urade wonya obrase sa brabo no enka Kristo ahyede ho enka Kristo ahyede ho wo de hwem wo friend ma mienu wo friend ma mienu ana asade sa brabo wei akotena ye kan sei Kristo fie ukuro ya friend ma mienu onsa anya no kwafo onka no kore ana asade ti ma mienu ana de wei akotena mpabase ehwehwe se obi mefa nkwa buruchiri ebeyi wo de hwe kwan a wo de obi baba afa so you need to repent o hia Kristo madwen sachira a edi nipa konkwaji bere on se nei no ene nipa empe no kore ene nipa bebre mpe no kore wo ka no kore a wonim se wa no ya bere sasa me ka kire wo me ma wuhuru ne enti a oniema bi ntimi nsisi alimu esasa me ma wuhuru obenya obi na yenkan kuranhye semfa nkire nipa ewo yanum se cham
ube ye ube too quiet. God is going to bless you. My brother, everything is going to be okay. Just relax. All things is possible for you. A brother, you bet my can be sa. I'll push you there. But me do crabro. It's a before the car say, so what one not done you like I say, go, make my can say. But then swab a mouth. And no manage pa and no cry. And no answer it. You refuse me saying ra. No man. I know you real life no. Yes. You real life no and nipa baako a Sunday or send me yibi e WhatsApp audio and what the pictures become. Ose papa Awurade Yesu Kristo adom Awurade afamo so ene Nyankopɔn asɛm a ene Kristo mu gidie ne mpaabo ye bo wo hayi so ama ade a na mehwehwɛ krata a wo beti mi dia ye adwuma no ne nsa aka nya kwankyira asɛm David. Enya menkasa kwankyere adwuma kwankyere adwuma. Eye Awurade asɛm ti. Ene mpaabo a ye bɔ no e wo platform yi so. Si e preach wi ane abompai. Ye kanya me asɛm wi a na wa fa bi. Ne ye tunifo. Ɔde me kasa bi se o. Mirofo nyabotre. Awurade be bi kwai. Awurade be bi kwai nyabotre. Pabom sa enra no gya me audio ena wo de ayini Sunday me na ye obetimi dia ye say no mo kan se pipes no yes ne nsaka no pipes dem go sort as here enti Kristo asɛm no se wotie na wotie ni ye a se de tie bia no de Awurade aka no be de bayi ebebam ana Onyankopɔn bre ene nipa bre enye pɛ obi die beba ne obi die beba kyena obi die nso gye bosome obi die gye safe sɛ de Kristo pɛ ene woyo enti ade bia ye bɔ won pa ye bia no ade bia hwɛ kwa bia no kɔso akura gidiem ne kɔso anante wɔ ahotiem na ebre a wonwini hu mu ena Kristo bɛba wo nkyɛ abɛbribia ama wo nti wo se me man a wo bɔ me din e wo nso no se wo brɛ wo ho ase na wo hwehwɛ manim na wo sakyerɛ firi wo bɔne ho na wo bɔ mpaye a mi asafo Awurade mefiri soro na matie wo mo mpae bɔ nti Onyankopɔn ontie mpaabɔ kwa Kristo ontie mpaabɔ kwa ansa na obeti obi mpaabɔ no wo hwɛ saa ne man nan wi ahobrɛseɛ mpaebɔ adwensakyera ahobrɛseɛ mpaabɔ adwensakyera akoma kura wo de wo Kristo anim a wo de twɛn nanim no ni nyina wo hwɛ nti die mede abai no we ye Kristo mu afutuo kakra bi ɛna ɛnɛ mede abama ye nyina ti mesire Kristo mama ne adɔfo no ahobrɛseɛ a wo Kristo mu no kura mu mpaabɔ a wo bɔ no Kristo mu no mesrɛw esua pejam emratodie bi ɛwɔ wo nkyɛe a mesrɛw sakyera na ɛhwehwɛ Awurade anim de bia menye on and off oboroma ni gidie timi ba mo timi de na wotwe si wo na wotwe mienu boso mi si wo 24/7 woni Awurade dinkita ho sa ene wote wokora no odwene Awurade adwene wa se wa ben nyame tumi se wawura honhum wa ben nyame anaso wa ben Kristo tumi se Awurade asem wo ne nche pa the whole man the whole week nim na so bo se efiri ho kro na gidie no so te na so te ye ma me bra wa so kene apa ma na dare sei ya hyren ya pama emwa bone o se eja eso bebrebe na eja no odin a aboa bone bia ntimi me eja no yes aboa bone bia ntimi me eja no jana eder buruburu no aboa bone bo nso mu kwachiri
ti sa oyero ho saa na beye na epama ahomone ne niema bone saa ne mmoa bone saa efire wo nche je obetra ne gya no kura beku no igya na waso ne no na beku mu no enti menwo fam na owura Yesu Kristo no wanam ne tumi ne na adom so aboa wase obi yesa mefiri suru matie na masa wonu masase yade wase me de wonu boni befiri wonu masa wonu yade nti yare no de wo ya adwuma sem no na Kristo yi afiri wo de ya awade mu problem na Kristo yi afiri wo pacho de be ka otiase nti Kristo no o ye nyina ya ho adwem papa Onyankopɔn dɔyɛ oye nyina ho adwen papa aka nneɛma gwei a me no mbie ne sɛse yɛ to moma yɛmfa entoto yabrabɔ ho na de aka bia ɛsɛse yɛ ma nneɛma timi sisi no yɛma Kristo tie no yɛnwɔ sɛ wobɔbri bo mpa ne sɛ emuayɛ maaya ɛno nkyɛ sɛ Kristo ntie o anasɛ ɛnkyɛ sɛ ontie o ɛyɛ brɛ enche se wayi ototwene eyebre ebre ni na nya nsoye yoruba bo orma ne saka de be sesi obetumi awu oborma ne saka de sesi a akronfo kura betuma be kun bi wo kura ade ne kan so sesi ya ani kura be ba wo ho ensori tie bi ebeye adwuma nti o hyeda siesie na wode ahye ne won munya brepem ntimento amasem so biem no nkorabo apa ho sima dunai dunkuno mabre dinye de bia na adofo no menya hoden ema ye de atena kobo nondu you say me no wodi nkomo 1 hour 8 minutes ye de besi na Kristo ya domo a adechie mu no ya sai atoa so Kristo ma futo kakra me ba yi ne tofo ba mu nyina ne hye yenhunu awurade apedie na yentene mu ne yenwoso adwuma na yema awurade bre mum anya adwuma ewo ya brabom ma awurade bre anya adwuma ewo wa brabom emfa wo bre anya adwuma ewo Kristo ma awurade bre anya na adwuma ewo asetrem na sedi etie bia no sie ekoso abom pae na ye de ahobrase kwa awurade anim na mepache boni bia ye yo no yetimi gya ayo na yehwehwe awurade anim abre bia obeye wagye adwuma de amae ntimento amasem so biem awurade hu yemobɔ da kakra ya kan ani mu afutuo no onka ye na onye empire boss no mfa